Asem we etimi tu obi a onim se funny face abre image a oni omo ewo cells echiremu a abrantie no ewo low pressure etimi ba na se eba na se bi anye nipa ne wo ho a na chese owua enisa Onim say funny face or blood pressure issues and inmates I will tell you say e wo ho a otimi ekọ kra in the low state. abrantie friend Kofi Adoma akosra funny face ewo cells a ye nyina yenim se encheye na abrantie no ekonya accident a wode ka ne bo enipa ama ne bebre na akire se bi kura wo mawu nenso se na omu enwuye enam so ema okopie mu court share se onkodem 2 weeks remand na oba yenhwe ba bi a asem no ebefa na 2 weeks ma na Kofi Adoma kopiem ewo salsa okohwe funny face na metie Kofi nchiremu na mera ho ekire se nipa obeka se ono nkwa na ne yereja no ono nkwa na enhu ne ma ono nkwa na sabi owo bipolar minim se nsema obeka no nanso da bia metena ha ka asem we se ento wo a da wo a wo se ento wo no wo de da na gye wa home na emu meto a na abehunu na kwan Kofi Adoma ye bra panyi echiremu a o se in fact sabre se wo ko nkotodwa nim na se wo bompaye fama fani fe sanse abrantie no wasori ni nipadua so oso woni ni di nkomo a ewo mu a na ni so firi nani ase eba na o se nyame nkwa nka abrantie ne je ne nkwa wa abra accident ni si ye because so beti a ebra accident ni si ye ne sister bi ma commentary we akire ye wakum nkwala no funny face akum nkwala no mienu nyina ti funny face se bra otesa no na nko peso okogina kwan no mu na cars na eba no nko hia baako na nko gye ne nkwakora free ne nsam sanse ennam ono ne so ema nkofo mama mehwere wo nkwa no so opeso oku no ho nanso nyankopon a oye na dom ene se osati ni bi se da bi omu nwuye mumiemfo mo nkọ hospital funny face abusuafo akopiem ewo cells ho omokoye ne nsam ben na akoso Kofi Adoma no omo twetwe nkomo ebusa se enti saya na abusuafo ho eno omo si boye wo ho na bia ne se ye ba ha isenye se obehia ye ha enya ade anka abehu yen ye ofa ase ne nana yaw ye ni di nkomo pa nanso ade bi wo ho a wo ka ho hwia enye yi asem no nso asi sabre ye mpe kwan ye befa so a ye ofa ase no ye betimi atwitwa age no na de ede ewo mu ne se enkola na odeka na ebo wo ne de enkola ni nyina ye yi wo mu aka maami abrewa na one ne nana no ejina ho a no so ka ne bo no ono ene sabre akoye problem kakra nanso a doctor for kire se enche ono nso ye beyi no ede na fra yare sabi anti sabre die me no ka say funny face eda so ewo salsa 2 weeks ne so a ye prepare ne de na court ede ensem ena judge obetena akonyem beka ye de ne betum anase ye beja no anase ye be find no empaibo ene de ta ye nua be ma no echi da bia me ka se asem wei se ebi towa na akoye bibie wo ho ebi ntowo da wo tena ba ebi toto ayampia nanso wo be ne den panyimfo sa asem ya ye de bo aduane so ye bra Kofi Adoma ene omo twetwe nkomo yenko na yenkotie ebra okopie mo cells wo no ensem ben ena esiye Sesi ana me pie free ye cells funny face eda. Now, the interesting part I womo and say there are a lot of things after meeting funny face. I would say funny face level or what's it say over here a lot of motivation and a lot of guidance and counseling. When you say funny face or blood pressure issues and inmates I will tell you say why with me echo cry in the low state. Na ese oda ho ebi wo ho ana nani so echini no de aba ene se funny face car na abo nipa before that no makwa ya sabia ho to find out the state of nipa car no ebo wo mo no. The good news is so far nipa no yayi wo mo aka abrewa ba ko a owo ho a wono nenamu ebu ye. In fact story ndi kan ba na ye say maami bi a
na abofra ehye n'achi ene ebi ekura ne mu na funny face the car no ebo wo mo ekum ebi ewo mu. The facts do not support that. So far nipa no bia ni ho a wawu. Maame no na abofra no hye n'achi no somewhere above 60 years or ya brewa na ne nana enana ohye n'achi a na wo mo enam kwan no ho a car no kokobo wo mo no. Secondly, motor rider no according to funny face no okroso no enti amuno mo ho no or try say or swervo enumu ena sa kwanhie yi ebaye in an attempt say or swervo say motor rider no whatever happened afterwards no dey you who ye say wasi Africa no mu a na nani so ye ne krakrakrakra na funny face just say abra ewuraba video bi ba ya ye post ya out say ye funny face and welcome mo fra no. According to funny face no abra na ewuraba no record this video no or take commentary no because abra see na nani so ne krakra enti osi free car no mu a o site sa asem no se wakum mmofra no o se ne yamhye no de ba na dwen mu sa time no ene se cars na eba on the road no on walking share ebi na emmo no enku no emfiat asefo asase so because onu ankasa ne makra to get them are difficult and to think say was sign akum emofra at the account was he went as low as that and that time no the eba na dwemu nyane say onkum ne ho enti abra okono na ebi ka say omunwuye ebi say that is what saved him and this we would have heard a different story but as it stands now ene kasa no we spoke for close to an hour obona ni anisuo nko a because okaya the last time okoda Anima police station abro oba interview ho at that time na you say police for peno na wo mo action no sombe kaya that time no okoda Anima police station was a different story enumu na okaya menele when ye kosra no court date cry ye kokko man support no after no other things are assign SCBO no ama aye ensem bebre enti he's that low wa back down onhunu de onye ne ho kra. That is the situation me kodru ho no in fact nkranhye de na ohia bi because hwe funny face current state na he needs all the support. Me kodru ho me ho ne sister wo ho me ho ne uncles mienu e wo ho ema ne uncles ne kra de me ne wo mu di nkomo kakra. All right, eja mpomboko de pacha frozen efrem NS Djka NS Djka. Okay, oh yeah, funny face then Mo fasten ena eja mpacha onso efrem kwabno usu mpacha onso ye me wo fasten no wo fasten no mo wo na fam na se ja fam ne ma me na medi na na ya ne ma me achi na me de adjust fam yeah enti yedu ha na abusuafo e wo ha ye hu ni nua ba e wo ha ye hunu a lawyer for e wo ha na ne mata no ya na bebre na bisa se abusua wo he abusua wo eja ya amote yete ni nyina ya ni high bet nse we anope ya bayi se nya wo na ba ha no ma ko bia no se ya ba ho e bedu ha be se 630 ansa ne ko lawyer no ho ansa ne ya ba ya betum yi abusua de high se no ma course no enye papa o ka se hamwa motu hu na mo bi na mo de etu se mpanifo se osoro boa na oboa no ho wanka se ntuantu na mo ye kra enye yi aja mamehwe asemi bra wote ye sen na mode hye de abai de na ba wadwen mu me nwanwa be hwe de ye be ye na ye de aboa na case no I boko amano we nso de we be kan say ye nyina ye twika ka sign de etu obi a etimi tu obi a menim say muhu ne sa sign de but I send it to me bad to so antake car e ko fa no ma bebre aba enti ye bese adofo se enya ba enti ye fa ne boni nyina anche no ye hwe way forward bibia ho bia enti me no mo da hospital no
ɛtumi nyɛ sika na de atumi sponsor na biribi atumi ayɛ edu baabi ebi kasa ebusua no mo nsɔre nyina mo mpa yɛ ntaa na akyi ndɛ mo betumi ayɛ ɛwɔ saa afa mu bia na mo nyɛ ɛno no ɛte sɛn o yɛ gusu paa tiɛ nso nya abotar ɛma no so atrase yɛtu anamɔ ne hia sɛ te yɛbɔ mpa yɛ sɛ wɔatwa mu a ɛbɛbɔ no sɛ yɛbɛba ne nkyɛn ne yɛna bɛkasa onipa ohia futuo nipa wandandan no akɔyɛ sɛ borɔdeɛ ɛbɛhye te deɛ aduru deɛ sɛ yɛhu no kwan ɛbɛfa so a yɛne mu nyinaa ntumi dandan na biribiara ntumi nyɛ yie ɛma no we de yɛntwe ne tenten bebree na mpɛ sɛ ɔmanfo hu sɛ the family abusua no ɛdi asɛm wɔ yɛakyi ɛnyɛ sɛ bi a abusua no ayi ne totwene sɛdeɛ ɛdu baabi a ɛyɛ ana yɛtaa ɛte no no ɛnyɛ adeɛ a saa ɛnɛ teɛ abusua no ɛyɛ ɔmu afa mu deɛ biara ɛde asɔpɔto fani ɛsan deɛ ɛdu baabi a na ne ho ahomete ɛna fani nso condition no ɛdu baabi ɔno ankasa me ne di nkɔmmɔ sɛ ɛdu baabi a ɛyɛ na me ho ahomete ɔno ankasa hu so obi ankae no wɔ mpaebɔ mu bi na megye de sɛ ɛbɛtumi aboa menim sɛ wowɔ asɛm bi a bɛka atwa to a neɛ mɛka twa to sɛ ɛda mo ase dedi kan ɛwɔ onyankopɔn ɛda no ase ɛsan da mo ase na atiefoɔ no so aka no sɛ bɔne bi mpo no wɔmfa nkyɛ no deɛ aduru yɛ sikasɛm amanfoɔ bɛtumi aboa ɛne tumi akeka yɛ nsa no na yɛtumi de ahwɛ ayarefoɔ no yɛmbɔ mpa sɛ nyankopɔn mmerɛ so a yɛbɛtumi ayi no na wɔba fie ne yɛhu no kwan yɛbɛfa so ɛda nti wotie nsɛm no a there is the need currently funny face ka kyerɛ me sɛ ɔba maame aberewa no ɔpɛ sɛ ɔfa ne sɛ ne maame ɔpɛ sɛ ɛmɔfra no ɔfa wɔn sɛ ne mma ɛmɔfra no yɛyi wɔn assistance now yɛyi wɔn afiri ayasabea ɔbaako ne moma so ɛna scratches kakra anaasɛ wei kakra ɛbaa ne moma so nti no he ne ho yɛ abɔfra 5-year-old no nso ɛho ɛyɛ wɔn nyinaa ɛho yɛ currently wɔn state no but their bills will be on funny face at the same time nso no ɛsɛ ɔhwɛ aberewa no sɛ sage bɛbɛ mu a ɛsɛ ɔno ana ɛfa ho course I saw say ɛno nso yɛ ade a ɛkɔ so wɔ n'adwene mu a ama ne pressure no gu so a ɛrekɔ so ɔda police cells hɔ onyanya bail no we pray sɛ ne next court date which is next week no obetumi anya bail no na ebi a wetumi ɛde ne ti abom kakra but funny face condition no mɛsrɛ sɛ maganafoɔ ebu nfu ne pii yes funny ho na edu baabi na ayɛ sɛ ne ho ayɛ ahomete kakra. But if you've been obia uni mental saa nneɛma a yɛte saa bipolar ne ne nuanom no a ɛyɛ no mo ho ahomete you need a lot of patience to deal with them nti mɛsrɛ ɛsan ɛna ɛto funny face yɛn nyinaa yɛtwi kaa wobɛtumi nyame a mo ne ho afofi in an attempt to swerve something ɛbɛtumi lead to anything wotumi drive o car tie bɛtumi apai wotumi drive obi a ayɛ sɛ wa high timi crosso wotumi drive yes etimi to obi a nti I'll plead sɛ state a funny face wom sɛ say no he needs our support in this state nkranhyɛ ɛne nsɛm a ebetumi ahyɛ ne nkran ohia the other side and on car some mfa ne number nto bi ade but I know say ne momo number I'll put that number out. Say, in any way, ubetumi support no with Momo. Try and rate funny face. Na buano. At least, onya that assurance say bills na eda na nima eso hoko tua no. Ghana for air support no. I believe say eno nso betumi aboa no psychologically because what I saw there. Funny face is very down. Very, very down. The number now is 0244 812335. 0244 812335. And no, a funny face number. Which me are reaching on. Na which me a support on a momo number. And to bet me a send a crowd at the afaso. A sign number. And so you're canning in album. 1, obi angry in the matter. 2, so far, the who you know, nothing in court supports the African Wabonte, ABC no Wabo, ABC no YSA, ABC no YSA. There is nothing like that that supports and someone maybe home come out police station. And let us not conclude on funny face. Let us not give up on him.
ɛna ɛnyɛ de atetete ebi sɛ meba me share obi na me sɛ o me kɔ Fanny hɔ sɛ oh ɛna Fanny aku nkura Fanny face car na ɛbɔɔ no nipa na emu ba kokora ni hɔ a wawu we pray sɛ wɔn mu aka wɔn recover no wɔn bɛ recover quickly but all the bills are on Fanny face support in any way na ebi ɛsan bi da wɔn nso anim ana ɔba bi anim a enyi no ɛnfa ne mfiri mu. Midini Djka, subscribe to channel no, press notification button for more uploads. Afe me cow, say Jew pay money transfer. Omune krama say ma me di dwumadie we me de ebrewo. But more than say wo Canada, wo US, baby I will be out send this card ya bagana. E pa cho download the application wo phone so. Na o send dia use me promo code no DJKA. Eno na wo use a ubenya $5 the account sika na okwa. Dia wo send dia brand Ghana nso a ye nte ne kapre. Jew pay amansan boafo.